onipa a ɔma imoya efata no enije asɛm a ɛba brepam no nso yɛ na nipa nyinaa ayebɔne ama onyankopɔn enimonyam abɔ wɔn nanso ɔnam Kristo adom nkwagye ne so ebu wɔn nyinaa bem kwa adiyifo nyinaa ka no asɛm sɛ wɔnam ne din so de obiara a ɔgye no di no bɔne bɛkyɛ no na sɛdeɛ onyankopɔn dɔ ewiase nie sɛ ɔde ne ba a ɔwɔ ne korɔ no mae na obiara a ɔgye no di no anyera na imu wɔnya nkwa a eni ewiɛ na ɛkwan a wɔnam so benya nkwa a eni ewiɛ ni sɛ wɔbɛhunu onyankopɔn kro ne kwafoɔ no ni Yesu Kristo a wosoma no ba asase so no ɔno nko ara mu na nko agye wɔ efi sɛ edin bi ara ni wiase ha nipa nam so benya nkwagye amen.